se wutia yentie no tra saa o na wono no ankasa de ne nwom tuo no na wodi hyedi pankura ne se ye wo nyame bi wo ho ye wo osuru dafuo bi wo ho a ye haw ya manie bia no ono ene wo se ye ka kire no na se ye beka a kire no ana se ye ne krupo twedi ampon aye biafo no ankasa ebedin kita ho de a kita ho no agese mpai bom eno ti no haw ne amane bia wodofo dawo so no so pese efiri wo so o pese nyankopon yi firi wo so de a enyan pa boda o ha no amane nyina o usika sem nyina o waba wo nyina da o wodofo ya sapon se eni danso ho no nti no eni kwase wusu ko we nyame bi a obetumi aye ene ena na ye ya sapon na wotweda eno tie mabusu ni nyina yakọ ene hyeden na yire ne masoso no abrefo ye mom nyina hyeden sanse genti akora wode hwe kwam ene nei eja omo akwantifi aya asem foforo eno ti wa dance die kakra bi difa ne ho ana wo nkuranhye sem bi ekafa ne ho ana anasa ne nwom ben na wankasa na anwumire no se wutie to wakoma so ama odi asesa wa brabo the legend gospel musician no munyamfo ya sapone wadani ejewu mia na meka ma asem obi a wakwan obefa so awu ono de na de wahu no last yo na wo so we the nation anchor ya nyaminsha so nenso so onamo so di bia ba ye nyina ye ba beche na aboa me atimi ako akoyenim ya edi nka ye wadanse bi didi a na yedi adanse edi ama ya asapon abusuafo ndi ganchi ambapo odifo na ye bo awemfo ba wojapekro nyaminsha no onya ne kese ba oni minu ye fia no nyina ne ho kani ya asapon abusua namfo adofo so mosi aka omutira pam ho emma so mosi aye unity na omatima ma ya 1 week mpo aye akono sei no ye mo mabaso na afoforo bi atwema nso nsua bibi mfiri ase no mata ne nipa na ye wonya wu a asei nti no awurade asem so obi wu ne yansie ne ye opon baso wo mfaso wo chen no nti no ma me apasie pa ne yasie nipa na akata echi na nka asomdua aba ani firi ade ya me hunu ye ka ne se anka nipa wu a na nka bomu bafie na de asiesie so abafie nso we de nipa wu a afi na ne ye soja kura gum de ntokafoforo aba nti ya abusuafo twedi ampo wonhira mo se ya ofum obi mpo a mo pese abusua na nim banyam nti moto no kone se ya otirim ye din wo bi so amato akone se mani bi mpo anya bi mpo a omato akone ya ama na ye fe o hwede ko no hwe decoration is city na it was very amazing I mean shiro mo na onye omo kase pa emaye ye firi ho ana afi ya enum we na ngi wo mu wura papa ya onyom ne ne asi ne na amama adwene komachi pa wa abrabo mu a me pese nka me dwene nyom no ho kakra na omo maka ne ba na ne obi bi kan ne omo so afa ho enyom kasa nti ewura nyom ne mu na edi nyom ne mu nkomo kakra ade ya kire kristofo ene ye nuanom asebe ya gi kristo adie na ya hwa adie bi papa enyum tie ne ya waso ha ne sei ena wusu mama ne ne sei bibia no ye awurade yo na nti yawo papa yi na to nyum yi oda so to papa yi na da mframam papa yi no nim se nyame no papa yi woto nyum ma se nyame no eso ha no so sade nko na awurade bi sade a ene ne yade na awurade ankwansi dan e kire se enuma ye tete message asofo de maye wo ho adwuma ye wo anye ne ho mframa ba wo ye dan nyame ne to won so be fa wo ene na obi be ka se e bi a wo to gospel a unwu da ni obi be ka se wo be ye sofo a e bi a unwu da ni obi be ka se wo be ye kristoni a unwu da edisi onipa a wo ka sa na na metwu na dwene si ya sapo nyu so dia ka chia ni se kristo sumbo na kande edisi wan fa sa akade no anka ho a ede ohaw bebire beba ya onima urade bi se nyame no
wa abrabɔ mu no so kan ho a sɛ de wo hawo tie bi awurade ne gyew ya bɔ awurade nwumoa de abesi ne a ne nwum ne bi ka kyerɛ yɛ se yɛ wɔ awurade bi a sɛ wo hawo no so sɛ de obɛgyew ya hawo nyina na yɛ ne yareyɛ so obɛsɔle bi mu ateki action na nka ne yere nsɛm watoto ne yie ba ya nyame ne tena ase ama yɛ wawu ne nti ɛno no obɛka sɛ woni hɔ ana wɔ hɔ ɛma kristofo ani na hɔ nka nkyerɛ sɛ sɛ ne obo ni wiase ka so de wo kɔ a ɛmfa ho ne nea wokeka ne nea wotete ɛme ani na hɔ nka nkyerɛ sɛ aduro bi wɔ sɛ wonom na wonya yaresa na wokasa me wɔ awurade ntimi nnom me twɛn no a ɔbɛba bɛfa wakɔ abrɛ no womfa n'ani ntohwe ɛma kristofo ani na hɔ nka nkyerɛ sɛ osisi wɔ ba bi bɔ nipa bi apo na wɔka so wɔsɔre atie nyame ne te wɔ pa ɔmfiw na anom tie papa a ɔhwɛ yaw na danse obedi sɛ na ɔno wɔ ba bi wɔ hɔ na kɔfa case bi a mintimi nkyire mu ne ɛno na ebesi nwom no so aka atwa sɛ no matter sɛ de odi awurade di na wonim so wɔ hɔ na wohu so ɔhaw nyina wotimi kora no sɛ wokɔyɛ mistake bi na onipa bi sɔre tia wo kra sɛ nyame ne te wo betwi na niama ne wɔ sɛ yɛ wo yɛ de ayɛ wo de kristofo na yagye nyame ata yɛ ne akyina or to gospel free say eno ani nyame som no nti wo fa achie no no ebo bra bi se de opɛ otu anamo bi se de opɛ no de asisie ni apobo na ni nsa de na adwaman kakra ne namase no wo free say wonya bo nyame nwom god wo wi adwuma wo so ye nyame dwuma mu no nyame ne wo ho ne tumi da so tiase na ni monyam wo ho na mmobone ne ho mframa ka se efa on consider wo ba bia obemande wakɔ na later wo bibi ka kyerɛ waka kyerɛ wo itiye nyina ya kristofo yensua bibi mfirim niye mane nyɛ sɛ ɔfa awurade a onyare da etu onipa bi yare saa mire te sɔfo bi yare sabia sɛ nyame wɔ asɔle fie hɔ nti yɛmfa duro nka no ɛna ɔso wɔ bɔ nyame ne mpa ya sɛ na wobɛtɔ no yadeɛ na ayale nso yɛ twe na ayale yɛyɛ operation ne yayi ɔnkɔ hɔ one day pɛ na atwa no na wawu na wasa aka sɛ metena nyame mu ana mu yi wenye nyame tena wuo papa ne nimu no de akadeɛ bi aba system no sɛ adeɛ bi awɔ ne yɛde ka sɛbi yɛ papa blessed first ntimi ga so wɔ nim nyame nti na wo hawo ne say awurade ntimi nye de ne hawo nyina so be radio station it was some awurade ama camera bezisi office ya na afa workers nyina be ma no na wa bie ne radio station nyame nya ne sa unless nyame sum di nyina no uyi sika ukokoto ade bi e friend mic no uto camera no utua ngofo bi ka na o ma betena se na afa awurade ato ni super aguso na afefe na wokɔ di ya ne nwumwe no badwemba de kɔ adwene mu a obebusa no ho question aka che no ho se na obi ose wo ha ne se na wusue bibi nya awurade yona ade na awurade anya ama no eno na ma heda de fa ha kyiri ma kyerɛ se no matter se de oni nyame nam ye wo ba ko se wo bere bi duru so de wo kɔ de a ene ono ana de wo kontu oni bibi ayɛ ne wo ba ko se wa wo consequence bi a obɛma na ba abra bonim no ebetimi de wakɔ na nyame te wo hwɛ because wa ansoma ho ankase tu anamo ete saa obɛhwɛ am ye de wakɔ edi yawo ye tie nyame nwom no a yentie emu nsɛm no yie ne yɛmfa nsɛm a ɛwɔ mu ne mmɔbra danse as yɛnya ti nyamedin wɔ no mu a ɛfiri sɛ yɛwie pɛyɛ ɛfiri sɛ no ano no obi kura tumi to nwum yɛ sɛ ɔto sɛ haw ɛte ne so nsɔle mi wa na nkɔ nante kɔ baabi a nkɔ haw no bɛkɔ dubo so de ahyɛm no ɔda fie ne wɔbɔ no wasu saa na ayɛ ne te sɛ sɛdeɛ nnwom no teɛ de asɔvo haw ba nyame pɛ sɛ ɔntu anam obi na ɔnka nipa no akoma na mmoa ntimi mfiri emu mmra papa no nwom no awerɛho ɛdɛ bata bɛhyia ne yareɛ ne ne wuo yi a na odwene ko akyi na yɛ de awerɛho aba na ɛma wo mamris na wo adwendwen nneɛma bi wo sɛ ɛnyɛ nea yɛka ne nyinaa na sɛ ya na ɛte sɛ nea yɛka no no na emum turo bi ɛkyɛ de actions bi ɛta akyi na afei nneɛma ɛtumi akɔyɛ di amayɛ wayɛ ne obetumi bigidi yɛ sɛ wama Ghana nwomto ɛba no gospel no nko ade ɔmo de agyina yie because ɔmo na first yɛbɛka sɛ obi tu awurade dwom ananya nsa dwom a ɛyɛ ɔmo na ɛto saa dwom no ɛtu nnɛ wopagya baabi a na akoma abubu me kai papa kokutin ye ka se papa we wosun sa papa so me hye da hu na ye bi ya se o head atini so sa bo wuro mu fi hon osu pepa na nim sa uni ma de krontia e bi an nwom ne nkura bre no kura na hye nde ma ne de bo bra bi e bi na mani gina yie e bi na twi ni firi niema bi na ofiri se nko ntimi mfiri ho edu o ma ye bi o ma dua bi esie nyame nhira pa de mo se omu konko mo masumdie ne tenabre pa adan kwa ma yenyine koka ho a se de ehu omu ha fefefe ya yenya danse bo na ibi nie no na nke ho akoye saa bi ko nyame nenim kokko mu asem na abusua no so ye na o masese o matima kura papa yachi ama ye hunu animunyam ogya na saasi so ne kura chi se animunyam no
obi ensua wo fie eto bia wunua no omu ade ba bia ne dibire koduru ye ene dom bia okali nti no no ato omu ade na to akren na mo so maye na mo de ato abusua ne nya sa mo actions bi be ma nipa bi ahu se mo nyina mo te se ne na wote na mo si no omu ade na ti tomire bi abafan se wo yi oni na ye ne to obi tumi hyeda se wawu ne ye be kire ne pa ne wura fi se kire a wo kire ne be kire ada se be nyina se ti o mabusua ne ye nse saa na mo nyina ate ti ka mo no nko amfa ne de ne nko mo nkura na ti kama na obi nka se na busua fo mo ye o manim tenem so no nko ana na ete saa na etimi aboa na nso kuru ya be firim ne abusua bi e firimu eduru saa bre na ye twe waso menim se firim no be sori abaye de so yaw na obeti bi o se yo ne de asai abusua ni monyam kwa yawo ko onna yiye adachi bi e be ba na ompe bedroom mu ofento ye ho ne ba ya nya ba bi de eti ato okay no ti no busu aja sapon firi mu no omo na wotwe dadi no ayefe nsankeka bi amachiri ama Ghana fo kora ehu how mature da abusua no oyo wo mo yade pa mo yade ka ba bi e be kasa ke mpren wo mo omo na samoa ama ya ya pre wo mo nkaku anti ana ya pre ya sapa abusu ya fo no ya de papa na o de diro prene de obepene o mboga de obeko ana temale ya se wa obeko na tanga no ya yencha ya sapon abusu ya ne momo yako ne ma ne mpenifo waje o mo chire ya odun pombi tutu abusua mu a enye ono nko na enye wo meka say yaw nipa wo fie nkola wo fie ya na sebe odidi momo bidi no ya ukwa ye bi ase na se obempon bi ewu na se sun doso a busamu ye sun doso power ye na se a busamu me kai se yenwa be ma owu oyi adwosu yi delete Asem Mpe Nipa John Kuma menka manfo ya ebra wuye na hwe ne video so a efie ho sebe akwa bi kwa do swimming pool da ho se ne ho hyehye no tom na wutie mu a wutimi se na udidi me bi frito ama nipa bi fa nti eba mo hyeden bridge bi bosa anka wonti no ana enye ofie nti ya wu ne yaw but se bi atopen a ene ho situation a abusua ne wum na yebeka say yaw de no nye abusua ne nko ade a no ewiase nyina ade a nti ene na edi na wotwe da eye yenche etiefo ne yahwefo a omohwe nyina na obi bia nso nya opepa etimi call na wotwe da ne bi no minim sese na tie bia nyame aho wa sa nkrofo no ana nipa ne mo oduma kodru fie asumdue kwa so yaw yensua no ma bi kakra e wo nwum tuom eye good say ka say enwum kasa the word enwum kasa obi a oti akura wote nwum asesen e beat no de tenwum ase ana enwum ni mu nsem no de ye adwuma sa wo ha ne say ya wo boy so kwa yi ase tabusa ma kunafo ne mapa se yi ni betu a esikuna ni besole nti enwum a ye busa ma no no atam se enwum a tabusa ma kunafo pa no wo Ghana ha nyina Ghana ha wo ha one say na wusu Kuranu chop money na seize kurani nso na wo sa na ono waye ne nsase waye ne mobo no be ma ne ma meto eno ma nyina wo fa nso wo sa wo ha one sen na wusu no waye mobo no waye ne nsase ntiti nyuma se etie nyum kwa obi se wo ha one sen na wusu ya sapo abonyum emu nsam no ono ankasa me kai maybe now we are now obi kana Asem Bia say that we have problem because police station na we are say so ansana good be good na wafa say bi ejam enti of course says one na ade we asem no the way si kone na says one enim say ya sapon e na aba enti abra atamo to na asem we de minimum ho we ne ade ya sapon bo na yi awosu enti ona police for na be yi no ana won bo ne din say ya sapon pacho misa sapon ona say leader no be ka say won ya sapon na ubo ha ona say no na won na ubo ha no say afede wusu no mi ano say so
Obi obo ha ne se pa ma yin ati bi ho. Wo de bibi mi wo beto ya ye kra yensun. Wa mani ene. Wa mani ene sai. Enti ya ana no mabu ha. Ya fa bi anye sa. De pese kan nya ne se ka sa nyom kasa. Te nyom ase. Ade a wo ye no timi te nyum bi ase. Na de wo ya ka wo kwa akoye no wagyae. Ya de ne ne yehu. Obi tiwiase wo kɔ ne dan mu a. Nyame nyom nko an wa bɔ se wonim se no nko an ye de kɔ heaven ana ne de tena wiase. Da bi o. Woni ye na wo ye no. Ene ade na nyom na wo to no. Wo tie no. Wo tie ne sai na kosi sai. Wo gya bibi. Na nyame afa mu aye adwuma. Ana nyame wa ma nyame ho kwan. Ya nsa na nyame ye ho kwan na wo abo nyame o. Wa mo ho kwan a. Ana wa ma ho kwan amwa ho anyankopɔn. De wo ka nyina na ekwa. Enu ti na ya yenhwa de bi. Obi betima transfer them so many years. Opade kakra bi onya. Onti nyame so mase, na onti nyame ase because ade bia na gidie na e de eye. Edu obi so ba na ne kire ya no. Ni gidie odi frifie ba ne so. Enwom na wotie na wode bɔ mpa ne so. Edu ba hwa de kro ne wanya. Ya saponyum to otu ye nyina me nim ya saponyum enye de. Me tumi ne de. Ya saponyum a obo e bia me de. FM. Na utimi tie ya saponyum. Na yo obi a sebe wotenwum ase a eduma bi enisuo timi gu. Ya saponyum ne nwum se enwuma gospel nwuma ye bobobo ewiase se Ghana ha ne afana nyinan. Ne nwum no ono nkwa nkasa ne nwum na different. Oh yes. Se SD enwumo se de enwumo odwuru ho a wonte ase ono nkwa method ode bo nwum different. Me kai se ikrom dwaso na ayiye bi ba na omokofa ya sapon. Enya yiye ni pese ne nipa ba yo. But omo te se ya sapon na ebebo ye na se no. Ema de yiye no onfa ho kra no. Ofranto ma ba se. Na o ya sapon gyan yi ase ana se o gyan stage bi bodwuma ya o efe keke. Untimi nya wonko. Because ne nyum bia wo bobia na live man de bia wo bobia no eja wo. Ono ane bo na. Ono ane bo na de. De ne pese ka che nipa da se ne bia se ye kasa nyom kasa te nyom ase. Esua bibi firi nyum. Enwum bi wa beat ne wo mu ne nya de but utie mu nsam ekoyi ba. Ebebo wo. Enti ye besre akunafo wa ofi se sebe mpreduasa wa ware obi ana wa ofi se wusisi obi ne nso so wo ma nyankopon ho nto no wo se wo ha ne se wa mane ne se na wusu amane na wo no wo ka na wo ka je rad na nwum na wa ye onsa se ye wa ye ni mobomobo a ye twitwa ho hia na kafra no won kasa wo mandi mu kire sampa wo so ha no wo di bia to obi so o na babo awo no emwa wo te ya ne ye ntenwumase ne ye nte awurade ase awurade de wate ne nsam oso sumia me awurade so difficult say mama ekomade ono ma because nyankopon hu kurani ene awisi amobo sa word na o kan no e so ye mu adwuma wo se bi kurani a ye ni brebrefo nyankopon won fi wo ade na wudi wo kurani wu ye no ana wo yiri wu ye na wo ye no emwa nyankopon sa kuranfo no nka ho sa o ya da na man kan cho sampa edu buro nya bra me sa se wo minya kan because minim de mehu enim minim de me mate edu buro nya bra ye maame no makunafo ne ade ya na omobo ba bi nya mobo. Oh yes. Utie bi history a ono ana tete ni kruma ni wuye ko de ni krumfa so bu ho so asebe mpreduasa ye kan enye ono ana tete ni krum but unwe kunafo ni bia na utie omo story a ya na ya sika so botom kra na uyima na wo kra san wo nhira ya onipa bi ho na mwiase wo cha na de kra wa no me kra san kan because no ma wa be ni wiase no ya pattern wantie kan wo tie nwum so anfa anya adwuma ene de pese kam obi ate ase e wo nwum kasa nyese wo tie nwum kwa tie nwum nsem ya support wo ha ne sen ena wusu amane ne sen ampa amane de won bi o ukunu wu amane won bi nanso ebi mu ho ajapade nti na mane ne sen na nkanyankopɔ eso oboa no na wadi ne ha ni nyina na dwen nyina kodi ajapade achi enti ade na wo fa no woni mpefese nya ne dia ade na wo ye no emfa kwan onso se meye enti de bia no ye busa nwuma o mu se ya na o mu tini suo na o mu yese but tie nwum ni mu nsem no ade anya wo dia na mpa me kura me ware no maami bi ya maami nkase maami bi wo ba ko pe maami na hu bi Satan ne ofie no wa ne ba owo no maami na ya pache
maame ne ba na okuta walking stick na o kan wo mu sa nam so maame na we wo so wi me beya enam so ama ba yi menye me ba no be hye mesrem ebra me wu ni wi ape na me ya menya ya de we papa na sifie beya de wo bi won kran ebu okuma so wo cash bebre ba ma ne maame se sabe ne ba na wu ya ne ba be ma no wa wu asemo menya ka da ba ma ne maame se wo de dan ni nyina wo de fa na da ba ko asabe ono ne tima e computer burden maame kurani ni nya ama no na se wo se da me ni mi kru na bre yaw na sabe mpreduasa wei ni ebusa wo ha ne senya na do zakoto yem no we wani mobo na obo debo na da na wo yesi waja hawatu bi so de be se kan sese nyomu kasa de a yente nyomase enna wo ye obi a wo hweme wo tie Sompa Asem Mpe Nipa ene yesi ye ne kasa bi na program ye nyomu kasa na tiase Sompa FM enna wo fitine ade bi a wo ye bia na wo fi se mo wo wakwan mu no sesa firi ho ye tie nyomu no mo ma omo bo nyomu no nyomu no nya kwa e wo kwan bia so obi baka sai obi obo no nyomu no kwa bo se ene taisi an kwa no obo no se ne te enya ne sa wo de ye nkwaje nwa adwuma ti ye besre ya sapon nyomu na ne da so no so ha ne se na wusu ama ne sen ye besre nipa ye nya nwu ya ye ti asase su ade ye bese obi ase ade bi a wo ye de atia onua bia se ye wase se ye onua se ye wadamfo se ye ofie wura se ye tenant ade bi a wo ye wasase su bia ka hu se wo pese wo ha ne se na wusu nyankopon ba mu a na oboa wo de a ene wo nso sa ha no emfa nkoto obi so anakwasem emfa nkoto obi so na de koto obi so a enwo no bebo saa mapawa no ana pen drive no aye da hitia ma aye da enwunya hwe unya hui itene yesre wonu wadamfo nam ampa wadamfo ne nam wawu ne yire ho kire no sebe ne yire beka cho se ne baketo no wayade the we na osi ne ababa wani kun sitie to fa wo se ni kun nua no pepepe oba ya se ma memfa wansa na mama osika wanfa ne ho ama nti wa ma abrante wu nua na wawu ko no ne ba na wu ne kodu mrebi ne ebusa se wo ha ne senya ana ye kobusa nyuma ye musa ye nyumba na se wo ha ne se na amane ne se amane we no se be mpredo wa ma obi anya amane o wo benya good results ti de pese ye kan se ye nyame soma ye som no ene nyuma ye tie no emu no ma no ye nim ye ya ye tie ne kwa etina futu sam we ya de tu se wa nyanyom kasa no wadaro ma obi bia wo tie san me se ya sapon bo no emfa won ya sapon enhwe ono wono de ode nsampa na edai ama se tie mu ye na fa ye adwuma na moa etu wa on se wa mane ne se awusu ne de esrawo bo moden ne wadaro ma se ye busa nyoma na wutie na won wankasa wa check ho se kwasi na awu yo na najapade sebe mpreduasa ya Mr. and Mrs. de nenso edumre bia yaw sebe do si ne dan kra na do na japade ne kra woko eti ya ye nwine saade no eti mesesa no ma wanyina ma sebe be man na busuafo nyina ye mobo na kwase kurani no nko asesa ne nyina enam se be man wa wontimi ma emeka bibia enti no asesa nya na wei no asa akwa agonya se wo ha ne se na wusun na ye hu mobo me ya ba this time no me bu a we me dan na akwa bia me ba me di traffic so na me ba woton ayi bi ayi de kunkum ntafre ni ade wonko wa hye ne mabe ukwa de wanya capital wo san hye sika se kom nam sa adna me fa sika ma ukuta capital wo ya adwuma wo san hye sika ye dan ave ya wo gina ho obi nso ni bi san nipa no wani bi na sebe mpredo ono no wo sasa ono na ese no mabu a usika kɔ no e wo kwa bi so because ana papa ye bu a we ya ono a wo ton nyoma kuta capital na wo wa hye no mabe wo san sem sika se kom don enye nwanwa aso de binum kon ho sika kura wo ado ifikira do so wo hye wo mse kom de eti no mabu a ye nhwe ye papa ye na ye no ma ye kasa na ye nyom na ye tie no ye mfa asem na wo nyom num no ye mfa ni adwuma na nyankopon na be so he da ye aboa ye e wo kwan bebre so yaw ye nko anim okay eno ti menya papa yo wate ya sapon nyum bia wo ye no u doso mu a enya papa yo esanse wo kwatwiro ni mu a sene a wo ya wa adwene se obeye ni papa o how beto amane beto eno ti woni monyafo ya sapon di hwensu anwom no wo se wote ni na mane doso amane ne sei
wo ye wa adwen so be ye obi papa wo bu ano de ne ko adwuma mu wo ase am ye yiwadi wo na ade ne ko ye o wo bu ano ama na ko hunu soro no wo hwan wase atwede eno ti sene anu a otrini ni wamane ebedonso nanso so esan say wafa Yesu Kristo say wo kra no agye nkwa no ti no odofo samane no haw bi towa sa papa no betwitwa agi wo sa wo haw no be yiwa fra mane ni mo eyo ni monyafo ya sapo ne boss anwunu mi otini ni na mane doso yetie sa anwunu no mra sesi ha pa yo wate efri se wo ka so ba ye papa nko ande a wo haw ene amane beba wabrabom and in every genuine success in life, there is a setbacks. I consider beba why you want so be papa no. Me hu obi a why papa ni ato ya de man no. Me hu obi a ne papa yomunti no. E wa fan amane ni esem we ne efiase no oda. Eno na ya sapon se e ba no sa o ye otrini ni. Nyankopon abasa dawso wo saro na nso hwani amane beto wo na ba no sa ebetumi aye yapa a beba wabrabom mebu anipa sumasi nti amane wode makotum ni esan ya wode matum ni nanso so no ya sapose se de ye ya woti ni amane doso no twedi ampon o ma na mpembuo se sidanara se fiase mpo ene ntwanto so ama wakoda fiase a enim guasie bi no obi dia suasu ama na bekan ebra wo ye otini no dia
se wo ye sofo aso de ba betemte o wate na ta de se wa ripu no wo yo tene ni ene wo de fiase ya sapose kwa koma to yem ase yehu a wo tiase yi o ma wo nan empembo no kura ne bededi ama wo hu asan kwaku ya sapon oye nyumtuni oye nyumtuni ayo de wo kan on se otene ne yama ne ho doso enso awurade yi ne firim anno kwase e yade a wonye ye ne de atoso ne yama yi firim o ye ntie ne yipa obi bete sa asem wo yase no enwom we ne wonte ase on se ye wo bi ho no mo a se ben praduasa akola no nrepu no debi ade ne won fai ne so etan bi nti ye de ato no so ya hyehyɛ ato no so ya me no ka se obi demu a dwumadie na asem ye de ato so woni mo ho we debi so ye de ato no so otan but no e kokokokokokoko a let's say impo sa nipa ni wo afiase a wo nipa na wo de sa tron to so kama na obedi eno na ai wotene amane do so no asekyere no enye se bi otene amane da so hwe wo nua nimpa na nani wo na de fitinya na sa pane wo nani so no anya amane wo repa asema wo koka to nua so ayi adwuma mi amia yi na di amane yire ne maye mobo no de arehu awuo yebusa otene amane do so na akosi job na wo sa yaw eno ma bebre wo no ma nwom no ye ntiase utie ye papa ya sapon nwom na ode nwom na to ampa wose wotene ni na mane do so na nso awurade ni frenti wo susu ampa se de wo kan na nwom a wo to yi enti awurade betima yi wafrim wo wani tua perfect ade ne waye enti nwom wo ni won kan wo ne mo ye nhwe ye woni pa bi wo ho a ni wiase oba ya de na ye de ato no so yawo woni mo ho hwe mi de bia meka obi wo ma kokro mu na asem to na yawo wo hwe nipa wo kroma ho keka a bride e o sitie ampa wo bekom ne yawo ebi a yenjaji nipa de ba wo bekom no eno na nyankopon hye ne ho ni munyam na nya de waye unua wu ne ma sabi wo ajapade bi waji unua ni nsem ade se unua na ote ase a wone wo betwe manso no won na awu kɔ no ne ma de o mo mfi hwehwa because de sika wo nsem to do o mo akɔ gina court me ne wo ka se obi de nkura ni nua ma gina court ade na wo gine nya ne de a na wotre ni amane do so no na nsusu no sa nipa yi wo be ko asori dem no ya asori pani tutuntuma osoro ne e boje ne so na konwa ye different obi antena so enso sa nyumotre ni amane do so no obeka bi obeto bi enye no nyame hwehwe o ade na wonye ye na asem na wonka ye no eno na nyame se sa ho no obeboa wo wotre ni amane do so ampa amane de ho onu Yesu Kristo nkwa wonya bi empanimfo komshani Muhammad mo ne ayi mo ba wiase nya empanimfo titiriwa ne ye bom di sɔre no enhwan sɔre wonyina ba mo so but enam se no mo yeye nti nyame yi o mo firim anokwasem nti ya ye kan obi wo efie obi wo bro no so sabi de bia emsa asem wo afutusom ye tudu krapen obi wo asem to no bro no so ayaw wo behwe no na empanimfo bi wo bro so asɔre se nipa so masi de ontimi nya no mo asɔre ampa ye bekom no na mpanimfo bi oni bi o na mpanimfo bi asikafo bi asɔre se nipa sumasi the way o sitie ne sebe na ho keka sitie no menyini ampa bekom na onte sa ne mmom nya de wo waye akora ba honnom sebe mpraduasa ebe prapra wo dem osofo wache na fefe no ti asam ni yo asole pani sebe mpraduasa wonne sebe wunnuanom gina koto den obi kura ye sofo ne maame yakase wako sunsum wiase no o maame ye baifo sunsum wiase won kwa na akoy sa kuro ni se wahinfam yaw sa no ma ni nyina no wasa ko gina wa pagya enyom trini na mane do so na wakana wode hankachi pepa nanim na wakana sa because of sika wo jenti but won ne ya wo ye ne nkyere se wo trini wa mane na do so nyame he obi wo ha sofo bu an nyame nka bibia nkyere hute enso ogina ho hye nkom enene de ye hu sesi ye na nkom se bu okura ba mo amo se nyankopon won kansa mane de entra nyame kansa ma enfeli de na fe de nsem bi feli eti de beka ne se ya sapon ne nwom na wototo ye no ye nhwe won ye mfa nhua bibi se ade bi ameme ye no emwa me because ansoro ne beba nsoro ne de ba ade na mo de atom so ente sa ye den ya o me se wo be wu the prison kwa na so be kura na 7 pra nyankopon ebetwitwa agyew ama umma
ene wa busuafo enso adide na saa nipa no ode asam na to so ntin ya ka se wiase woto na de asem bi tu nwa bi so ne obitimi kreti asam ya ye ne ya afidie so nyame ampata na no oba bi ko hya oba na ne maame ana na busuafo bi akoka che se wote afidie so nti fanim guase se to no so obetuma to saa o sika ebi so na menye saa eti no na wotere ne amane do so amane de beba na emum no enkoye ne nyina won kase me de wotere ne amane do so na waye he nyame won fiu eno nya no na nyankopon na ye papa ya sapon enye eno no woka te se enwom wo kasa na enwom kasa ye nte nwomase obi so ya nwom de beat na esa beat we de edewo na waka ne saa emu nsem no anfa anya adwuma te ye besre wotere ne amane do so na ne asan aba no maka cho se ya sapon ne nwom bi enu enye de ya sapon nwom bi ede ni nwum bi ede nti e besere yentie mu nsem wonde woko na emom ne no ma okagu wona asem okato wo no yemfanya adwuma se wodi onyankopon ne dia yaw me se asem beto ampa ye de betwa ntoto so wadwuma wo be kofie kombedo but later nyankopon betwitwa adwo ama ye de wadi de okay nyankopon wo betwitwa no wodi agyew isanse otinini de wo sum nyame no sum no kware mu de waso nyankopon emu se twitwe no ono na amane tu no ono na nsohwe tu no na nsohwe betu wote nini no duru ba bia wanhwe ye mu anim guase no enya asem keto akora na nso so enya no na bema wagya papa yo oyo wote nini ntina wo ye papa no obu afoforo bi no enu ntina wo mefa amanfo adwuma no enu ntina akunafo ni nyanka wo hwe wo mu no anu nti na duru babia wo de wo mu ade kone de kohwe nyanka no orofo wo ye nyame so adwuma wate na eden amanfo beka ho nsem o fa ho enni ebize krubo twedi ampo basa ya dom no ankasa no de obagi wiase manyina enkwa no orofo eduru babia hye ne so che tentasu ade gu ni so oyote nini enso na mane bedoso enso de nyina mu no ede toso nansa ye born na senduem na osane kwa asama do no no oyi otin ni nti no ne nansa so wosan esode orofo emfa ho ne nsa bebeka to so abra wo ye papa no wo gidie mapasa anim guase no beba de amane no beba de ensem keka no ebeba na nso so ni nyina mu no anim guase biada ebeba beto no ya saponse Krupo twedi ampo onhwe ema wonan empembo orofo de dia kanto so no onan empembo enanwumire wate 0554933131 0554933131 0548933131 0548933131 wote nini na mane edoso ya asemo hello. Hello, good evening. Majo so ebru katache baby afrefre wudi. Frefre wadi also janene share some wapa. Please na tell me you can come by town. No see a click party cannot see. No see a trade. No yin part no yes but some are some kind of queen. In also jan can check master. To be and mechanical and that's the movie. The dear Wokano, the emphasis upon all the 2 hours soon. Look at me also, there is some person of the Rollers, after for rollers in Chiwa, I'm quiet. I can't move me at the cook for scan or Musu. Rollers and Pano, money than a voice with you. You want me to get airports, no, okay, o how ne say wa mane ne say e na wo suin wotini ni so amane do so ewrade betwa no no agina firi ni nyina em hello baby afrefre wudi katachi good evening within the chief officer Stephen Benton agree the Tamale Central Prison okay sorry Ben na wudi wo mo fanying we year me papa ya support or ya dear na ninyum to no enti se enne enyuma yenkofo atu kunkwen ya to nyuma onti abadia wo mu yana ya yi kakra no
ye tia support enuma ye hu say wato nyuma abawom and say enne namafo nyuma wotwe na me kan say o man Ghana ya hwere ade oh etitofo ya hwere ade na one a wo fa wo sua nyum to no kasere te wo ma wa brabo enfata nyum na woto no anokwasem wo ye hwe ya support na brabo obo ye no I would not say he was an angel. But yantin yama basa temfuna kofo di yantin disa. Eti nya ye kan yan say ya sato. We tra etapa. Na odien munyam se abre ne busua ne online Ghana. anokwasem Wa wakwa we tia won so say won ma omoto ne omoto nyame nyom no. Won hwe wakabo yi. Abeso ne busua. Won ma ya die ona ya die na me say nka ni we ejapa na beso na so nyame eto nsoto aso eguso amani na wotwi aye emunyam hye so ye hweso na ye nsia won hweso na wan aya kanso ye hweso na ye nsia okay na nipa ni wa ya kapa na ti mana ye se okay hello baby afrefre udin be mena if you pass my brain enough, it's terrible. Penny Payenti o. It's terrible, brain enough. No okay. Sompa FM. They did another one pass kuma. No okay. Brain enough. The pacho, yeah. Pacho, yes, upon you, and you be a medical papa. No okay. If you say we see me. You will clear your heart. You are papa, and they say, you need Grace TV. Yet to one, your question, Madame, my tea. You show papa, and as I was some pay. If you are upon the woman, dear actress, oh. Yes, sir, we never try crazy. Oh, you want to buy my amen. No okay. Hello. Oh, hello. Oh. Hello. Hello. Why new? No. Yetio, kwajo supesi. Omo nkia. And then now for am opinion on. Yes, see, that tendency so do to be on jano home. And then I'm for opinion on and then even the past and I say even give us a mountain now for opinion on me come on, you papa with the Yamo no man that you wouldn't why the Bekayo. Yet, bring as a penoya. Papa, we know which Ghana, Papa, I'm reading when you want back. You won't be nothing. Papa, me born, me did your father too. Look at I none of it. That's your sorry. That's your sorry. But the man, yes, I am going now to dinner. Then I didn't see any. Then we sit down and to move. That's it. Okay. Hello. Good evening. My juice will brew or bapa. Oh, I know I have their fine. No, they were up. Bobby. This is how Bobby and Sana. The position I had it. I mean, when I can't see a baby out for you, and if I can't see. No, okay. Hello. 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 Jinaye kakrama me wadawro ma. Hello. hello. Baby, I pray with you, Bemena. Oh. Hello. Hello. Baby, I pray with you, ma. Make sure free TV no one any come yentio. Hello. Oba patwe free TV no what any any come o free wudi. The part on is really the bro. In theory. No, okay, yentie way. Ya papa, you am na ya me ya. Oh, kafra. Ra ho. Oh, checho. Na me no ba ku ya me dia ne se. Awurade. Asembina. Ituweni. Sesame tiwe.
Ini obia unindibia. Oh. Mami ama mebra ho papa. Enya asem ketwa. Ya asem wo. Hello. Oforisuo Beme. Ye. Ogolo ni Sompa German of this week. Ogolo yenti o. Na mamintia Sompa TV na Sompa FM shefu nyina. Oforisuo ya papa ya sapondie ye kana semwa ebeka made ache. Anokwasem. Uti papa yinyum pa nkurahye simi wom. Uti ni nyuma otimi de ball bra. Owura kokona tie ye papa ya saponymo a atinse woni timije. Ti papa ne de bo bia ye bompa ese nyankopon fa ne kranye de nti. Esansa na ye papa bo nyamenyimo so wuye na ye atina ye boko. Anokwasem wo. Which say utridam po nyankopon emfa nkoto Abraham kukunim. Ofotu amen chairman agric minister ye ba Eric kukuba panyoni nyamjuma. Okay, hello. Hello, Majo so wani o. Mr. John Kataflo Aboagye, Asem Mpe Nipa. Ani wa yentie wu. Ya Aboagye, ni dine mperi asida. Na ne nyomo a wo boy ye ni de abavom. Na wutie nso a. Asakire nipa. Ade betu bia oteni amani edoso, oteni wamani edoso. Bia woni ye kura ne se waye. Ya so ni mu no pede woni ahwurade. Anokwasem. Ya me de bi wo firi ho. Eye no kura tsa wo koso ane ni pa atwo san. Wo koso ane ni pa atwo tan na so gina pinti a. Awurade be mo du ba bia wo ko. Ti ya sapon de awurade fa me kra nsie. Ya de busia fo no so ase. So mo tumi ni wo kura ni akabom. Aya ma na ye se. E da wo ma se pa, wo mo koso nya ye no so sa. Ya me sra wo amen. Okay. Anunti ekwaya busua na fa so ahyehye yie no. Omanfo bo busua na ba so a omo ate. Sompa FM. Me akwa mebo wo mo aba so omo ya ade pa. Hello. Good evening. Majo so papa ufrefri he. Meka free takwa. Bacha takwa. Panipa mientie o. Bacha papa ya sapondie. Adumala. Oya die. Personal. Ye issue cassette no. Ya ote Quran ya so. Ya sapondie ye pepa. Ya mi pani kranchie ye. O nchie ni ye ebusia fo ya da mo ate. Ya chati carbon dia wona o kilomita. Aba ta dia nti. Ya da mo so tie fo ne mo a wo ya nti na da mo nya ati ta mo tiga. Ami e nya ati e tire ya gini. E wo ye papa ya sapon. Bye bye. Okay, hello last caller. Hello. Baby afrefre with the papa. I'm Kasefra Chim. Asante mampon. Achim Oda, eating ready. Aju yenti o. Ya sapon ma body. Ni na bankwa. Egina ni bino. Bye. Okay, yefo ofre no enyina emfansi ha. Message obi dia ba se oh. Ka ya sapon de obo ni dia. Ese ka hu nipa ba ko a na oka ne ho oba patiwa. Ono so atoa nananom se edu. Ono so atoa nananom se edu. Setiwa ni nsie no. Dabi tiwa nsie no. O se ka ho tokura wo mu na yi wo mu. Ko de da wo mu ka be ye fe aboro so. Ka ye fe na so aye busuan ya dade ti ya. Ka busuan be ti ase a. Nti de ase bia na ye. Omo be ye biko. Omo be ye biko. Ya. Nipa ekono ya areho na ye kan ya. Wa hwe nipa ye kan asemu. Nipa bia ye ninim wo mo ananse wo ma ekọ free ye papa ye ye kai. A friend say apostle Safo ene sebem predu that the lumba ne chese that the kedi mu wo hwe nwumo ma bebo wuntimi nyi odo ho asem firi odo ho so nwumo ya wede o odo ho nwumo de pa wo se mi nwa kura wo sere so enti wo hwe a unyi na nkwasiafo bi na mu adi nsemfo no da so nam ho wo mu da wo ene na odwire ho odwire nyame ho antenase enti odwire nyame ho antenase so ho enti ye be sere se enwumo na nkase obi ka se enwumo eda enya nwum ni beat o emu nsem ne tie ne fa ya adwuma ene e kasa nwum o de okay ene me dia mafa dia to mi koto bi ma me de bebo bra ne say me this time me fansem bi amanfo be kan because me yotin ni me ye madwuma ye kan no kura sem
It is all your wife is to be good and was a Yankopon, or my men empem what the be at that. And you force Aboagye no. Ye kwa koye nim. Ah, what at your better or the for ya number basso no nam. And you may be at that room. And I ye be at the best. Yanko computer so good. I'm not here. The person will be here all the field. And ya know your mom, this is the field is summer pass. The God uses, let me show us it and the papa and the better the and Lunti and a metas, the Nina Tofu Frank Enterprise. Tas no size ben open 60 by 120, 60 by 60, polish and elastic, 40 by 40, polish, unpolished and elastic. Obeying the Focus Frank Enterprise. Now, wall tiles and 30 by 60, 25 by 40, and so many do washroom floor, no 30 by 30 sizes in desire who will be our panel. Obey be our the bag season who was so there. The water closet who will be over kitchen sinks and the taps I would obey your washroom basin and then the cabinet and the Turkish doors papa. Only cotton of fear and noir. A comfort to Muko Frank Enterprise now baby. Send the summer Frank Enterprise. Oh, it's Market Magazine Room and son of a blue Bernard filling station. Abrosai yellow mumu ho and a Frank Enterprise ho na ne dey asem de kura ne say so wo bulu is bono any ahafo e kwa kopem no fo ba bia se wo pe task papa ne ma wo bosu bi etu akoton a ento wani nko ba bia so do we make Frank Enterprise ne be mo ne popom ene de ne bo edafom free number is here na ti asem da attend de maka kire we number is 0245 283458 and now says 0205 987868. Now, what's happening? Say, you come from good Frank Enterprise. That's papa, doors papa, any WC is papa headquarters number 1. Andesaba, and what more did and came one moba. Oh, Jose, and I made the SMS you. Cannon pan, na sana, no shia na wardene. A brain I didn't know. Kingdom Garlic Bitters. No benefiting. Me benefiting wine. Also, got told dear. Abrewa, the smama, Abrente, Nishuve. One antique crana wabre. No Kingdom Garlic Bitters, and any capsules. No young, what ya brebia. Kingdom Garlic Bitters in the capsules. Asem Mpe Nipa. A devil when ama when I say. Send your name, my wife, company one personal. Kingdom Ginseng Power Capsules and tea. Say, see, I'm password. Kingdom Ginseng Power Capsules. Emeni chienya sumdie befi abrebia. Obebia o de poa haw no. Edro bakupa wuhia ne tremendous capsules. Tremendous capsules esiesie wo ma wo ye obesima. Edro yi wo benya bi wo bebia yeton no bia. Kingdom Herbal, no challenger. Yama ahwafo nyina atrase ene akwaba so matwen ama yakwa dwatonde no so aba ni nyina ka ho na eso wo sompa Asem Mpe Nipa so kekede yakwa akwanim yanim ten omanfo nsemu ene Oforisuo Aboagye omde be dame ni ahwe ni apene pomasi bere enso edi ama medical ka chese so sompa Asem Mpe Nipa no ye ne kwabrafo a ye pade a ye fasere Hintim preko a otibunu na wosan ete kokko sompa Asem Mpe Nipa no ya ma me memo akwaba yaja obapa empom te sei radio dom hoye ma me na odin de sei ye frama abna ade ba abna anti abna firi hin na baye me free santase ma me wakosam ne sei ade abeda sompa Asem Mpe Nipa se enkomwa makosam ne se mentiapo Ona nyina me nante kure yiyi. Onti apo. Mitime nyam ho hwe. Na wo banya ona na ade nante baaye. Just around the first pana na me nante. Sisira kwese. Emwa me hyeda mu saa me be ya na mpia mitin nante kakra ba. Se de wo si nante wo yare. Me yaro me na chiachia. Mitime nante. Se ye nyini. Se o maba wa bremnya sa na na ate. Okay. Edua de se nyina na po obam. Ti said you will see Nanti Gura and Oyare no. Eh, we are Oyare dear Yade. I quite say, Mintimin Nanti almost as so Mrs. Sinum go to Jane, I said. And I said, yes, Yatica, yes, yeah, to the first connect. Go to Jane back. If it has a better bay, I check a Bayer say, Bayer a fear.
Afri. Na dry nko. Hen wakwa wa ye dry nkro. Be ko hospital. Na me san ko drugstore so ko to aduro no so enjai. Yentie o. Na we yes ana ja. Me se me ko pe sika kakra ya ton niam. No obi a wo yade na wo se ko pe sika aton anyoma. Me nye sika nto aduane ni. E di anyoma na ka akoton. Bidie na mko ji sika se me ko akoton. Nti na mse yare ni adunade nti asana ko ye me so asem. Akofa ka breme na me ntimi enye adwuma so ntua. Anka robe na me sesa ntimi nko sesa. Ti amasese ya ho kire. Ene haw ya ji sika so. Ti da bia dadwene na da me so. Am se mi ba be sra mo aja. Mi ba be da mo kwana mo de be fa so. Am de bai. Chese wo yade. Untimi nkoye adwuma. Enum na akwaje bosia se ka de kwa akoye adwuma. Na obi on yade de na se okoje bosia. Wo yade obota ye nyina ne se udi sika no koye adwuma. Nyesa. Bisu asame ho yade. Na wo koje bosia de akosa ho yade. Na bosia de akoje de ye adwuma de tumi akotua ka. Na je se bosia akoje ye nyina de asa ho yade. Anyesa. Dibi ye adwuma so yade so anko. Udi yade adwuma. Na metombidie. Okay, yakona yane Lawson Beverages enko twetwe komo simadu so emrapa ya maame no so free santase Asem o so Asem Mpe Nipa producer so bekumi o producer so bekumi papa ya maame no so tumi nante enso honante ne baaye osi ahode no wo form akwaje bosia de akoye adwuma amana dane ne so asem ya Asem o Asem Kezio yani Lawson Beverages enko kwatwe komo simadu eso emra se odofo wani gi ayetumi nom sa na wure ho so a ensa no so obenom twitwa bi bubobi na nyoma enkonkai say no a sadi amanfo asiaje Lawson ne nsa durema betes ene ginjale care no atumu no enya Asem ketwaye we are baby interview ene pro no na so Asem Lawson Beverages so mantena se ani pa me mo akwaba ya ofa Lawson for the bayana mo ayi Lawson for ankasa de se no mo gye mo huntiri ha sanse nansen menam tentan fidie no so say gala bi am organize na Asante Mampo kwanya Asem ketwa na gala am organize no se press no elane apa mu hu omonum mu hu omonum sane yete no yema mo akwa babiem ani pa mo mientie mo na mo say mo agiga na aboso ofache ho Asem Asem gala no gala Lawson Dire Ginger Inter-Community Gala. Yes. It was Asante Mampo. Lawson Dire Ginger Inter-Community Gala. Yes. Nano bronya and if I say a few chamu bronya bosume no. Awa ye kokwa ase bantima astrotep. Yeah. Nana Asem ketwa. Penny kwanche for Yewra Dr. Lawson Chairman. Chesika. Chenisaya. Okay. 40,000 Ghanaian cedis. Yes. The chair. Choppable Ghanaian cedis. 400 million. Yes. Ultimately, the chair say, Munye, Namukwede, Mufankwede, Maswadi, Mukwadi, Feminto to get the boots near the. Now, wait here. Young in the club, I can say, a commandant. A home, your Bobby a day. Oh, Odu takwa enemi diama ka bom ye bobi adan takwa de Rock FM ye no maka de abantiri mu a ye bobi wo ho West FM wo lubo moda so hwa also ye bobi wo ho obepiem ko foridua easterage ye bobi adan Cape Coast Amina na me wa ye bobi so adan ho obekuma se odu ageso a ye bobi adan ho tafo ye bobi so adan ho ana he fa kra bio Asante Mampo ya idie ye bobi the bia Ofodia maka ye bobi ho me ma official ho Mampo dem ye official ana oboase ana be kwai okay ye bobi ho nyina we have 15 places okay ofo right I say okay sebe nyane ho ne 10 no that be na tente beto
Amba tiatia to. Ofo yebenom saw. Ese be fa adwen. Na sebe on saw num ye. Wadwen kra saw dwen ye de ensi so. Wonum kra den. Eyi ka uti epaw. Osi de ko fa adwen. Yare ya ne sa. Ye din ko makro ntimi nka bi. Wonum motowu. Okindi ebe feli. En sebi akoye den. Okonum ye nti. Na se papa edie. Oh. Asem na wakofa be. Papa edie papa ya ote ayi ho. Emodi. Na djuma no ewa ayi ho no. O kwa yi a. Emodi. Anka me chere Emodi. Akrofo konum ye akofa asem bai. Ofo. Sabe ya nyensa ho. Ensa. The day chere ne ho ase. Yes. Ensa meaning ensa da. It doesn't fresh. Abebi e dey ho. The doctor say sabe men fansa ye waduane. No. Ono mo nsa no me nyansam ne kwan so. Enkobo bi pron ahomache na onan no nu. Papa no sia me pensa eden. Atano. Debi da. Na emom no. Ehoko hia se de nti obadum kakra. E de didi a. So huofo. Na obeti aduane de wonumu a. So hu na oti empire. Na obo emfuno. Na on the tente so. Na unya hangover. Na de beche hu odin na obeti aye hu yama eden. Esane a. Losing delay. Ginger leke and afei losing dire bitters ofa ene kura ye ni o losing dire bitters ninua e losing dire ginger leke na yo ba bia ye ka ye se de onya mfihia du nwotwe ede ko no wonum bi fa asam koso wo ba wa fa afuro ene de o ma akwada nofo wonum bi wo fa ye yi won free mu a wona aka ne de Itimini won twetwa bi na ade ede nyina ho ade ameyi wo bo na ye ba bebo no ye wo formula bi a leke no ye friend the kikis formula the kikis formula ofa ebe ye adwuma the kikis formula na ade ade ne se die ode sa formula ne bae no that day no park no ohobi okay it will be representing life and color no esi ye dey etie ye na ye dey ye ba ye dey ho asem ne nam ye si wunya o cup glass o bonsuwa ofa o dey esi wo na wa per block na sir anu na all the ice cream ni gumu na echele sana na wo hwie when ebia two thoughts and ebia when one thought now the other now they are free no more chairman na eden amana I said the esos ba be me sa economy ofo it tastes like wine what the it tastes like what wine red wine the kikis formula loss if we bekumi over betiwe be say ade a mehuna na bebu afu ene se obi benom sa no aban taso di ato fom se ebaw hobe yinka na we koye sa ye dey ana se obi anom sa no de ne sa afa na no wo ye sa wa no bo se de bia na e wai ko na epo wa no aye se ko bridgefo ene sa ne ma na twam onum anom papa preko we doctor say eyensa tieni yo enya aduro eyensa nanso eniema ewomu no wo fa 20 ni wom akomawre ebi wom sabe krama kwoti ebi wom dunsikuro ebi wom wisaba ebi wom kokwaman ebi wom nufotene ebi wom so no afei oya duamako ofa ebi wom eti wonum sansan we se nu a eyensa no wanom nanso emfaso obenya frisuo no eno ya bebresi da bi o ada doctor no onima na eyedro ana odi ama yemum sensa bi adro wo hu o mse da bi eyedro na doctor se me na me yeye me dia me se eyensa efrise oya na se dua makono ofa wonuma eboa wo ekum kuro yes kuro bi wo yamu a ekwa kokum no o mini ase ha no ebekum kuro na ho no na ofa se wiase onipa bia oyam kuro wu a utimi didi kama enu nti sansan we a ye ka ho asem onnom trope da dabi no obi anom sa no wa fon wa ye tantan te se sebe krama batan bi yo krama batan wani di ya nom na dabi no wa nom sa na se twa ne photo etuwa ba na akrofo hu na e krache memmen emma dabi emma happy doctor say numbi
areho na aba anigye na aba wo de fa kakra egu tachirema so na nsone mfa minimum emegu yem na wa behunu fa so abede obenya Oforisuo echiwe eye losing dire bitters nam de me de manusi binua wa ha sei okuta losing dire ginger leke wosono akakadro ni atajushia akataje wosono sa na afra sa no enkan no ne ekodi dia ofo mebi so bakopa o ekoti akakadro no koko nipa bro de FM days me koko ye ko akoso ko from a koko pese kan meso be paayi wa opeta just ye nyane ira kwanka momu no ye de be wa na o ho na de wa kakadro ni wa na in the last by 5 years yes mene koko akosu ho yes koko akosu ho ene joint bia amina de ehu o 3 months ho ofo boys hia S5 ho ofo me ka sabi kabio losing dire ginger leke wo so ne sana na atadwona ya den adi afra ene akakadu na afra kama so won de onsa sa daase wo so ne sana na adi afra koko me se enne akakadrom ene atadwe ensa ewo din na omanfo eto ede ton de aka no losing dire ginger leke emu ode how be any actually wosono say ya na ma beki oba pa beki director wife obeka cho say we nam de ton de aka no okay ofo say be abakrom ha no ye de we mienu pe na ton de aka ye we ne de ton de aka no ma beki eja o de oba pa beki na aka o say eja o de say ya by dia ke be pebites ne we de eja o be de o wa kan ma we ni kakra bi fan frɛ oh yes ye the way and a ton ya kan oba pa beki form and to opese udigja o ton nsa o be so sika be loko abe kontem be tom ya ton ntemu a losing dire ginger leke and afa losing dire bitters 0242 133 577 0242 133 577 0242 133 577 and 0248 61 99 0248 61 99 oh yeah shenkani na ompon adwuma empake wo shen okasa fo ntogu botomu a untumi enum bi ya nom nsa enfa ntwishen don't you drink and drive emwa wo yeah pimfo for your funu be pa wo chew untumi enum bi wo yeah batan o ma abofra nufuo untumi yedan enum bi eno achi unya enfie edu unwotwe dia manyeden menko ho you've got to drink responsibly losing dire ginger leke ose emade mu omremu eye den emade mu odin mu so ye de na losing dire bitters wasi twabi na gina wonan so nanya ahoden foforo ozo of we msa wo wasi twabi na gina wonan so atutwa bia still na oda so gina na so ana wo say nya ahode foforo o say ama mese e gona doso eti pebi no na ade akura say e ma ne say en kan kire wiasa fa na nyina titiro ne me ma ne say wo fro mo na ye tena se ye bo nkomo na table na bi nsi so a omoma omada na bi o say ye bo mema nkomo tie wo fa e ma say ye bo mema enkomo na ye be bo mema nkomo a na bema dire su ni ho enya no tetia tifabisio ofo tetia jumedie bia sese ya ponto abadinto na otwede die bragro ahinsie Sunday special traffic be chi wo ho a losing dire ginger leke and a losing dire bitters but men nom ema no emro so da men fan san so nye waduane ya hye so ofo na me wie me koro na me ba me so muno munyina agrena na de be ode koye de kokosa go be kumi o we slay by Efa slay costume I mean slay by Efa on TikTok oba besia o
and I been watching my tana what you Jimmy said the my on TikTok slay by Ifa said you why now them come on and I was never that's an of and I was say okay you need Lawson beverages and na etwetwe common order for at the part turn home we are no at the part and the turn home and until preacher B bubobi na nyoma enkonkai enso enfama Lawson beverages and na ye ne wo mo etwetwe common no and until no aponto ne abadi to ne dwumadie biase Lawson beverages yankoi na yenko enko bon mama ne yakopon ebehye ne ho animonyam kama pa Lawson beverages ye ma mi bi atrase odina sem ababeda Sompa Asem Mpe Nipa ji ya sem ma me ntise ya no kwaje sika no se wo de ye Sompa FM kwaje semere ko fa bidie kakra beton tise die na asie tise akoye meka ifu bank fresh o kwaje sika no fan kwaje go ai adisai asafo no na asa kwaji bi wai na this year no chese menti ya na so me kwaji asa no so this year so dia ba dwan kakra so be ya na so entiman kotura na se ne nyina no kokoba ne dedeba mu nyina ye krobofo ma ne nyina no ye mfa nchew wakwaji bi wo asa eno a wuntimi ntua na chese asafo no ha wa adwene na akwaji bi so wa adehye se ne de uri betua asa de no so otua asa de no so kura de a se de ya so adehye de no so wo mu o kosi koda mame tese dia be na asi poten tese mintimenti na fi kora omo da woka du tama yekotua na akoye group wonfa de enko ya e be di watem mame na mesre mabusa o mawai be mara omo ye mienu ba kontia be mam card kan kwanhia onya kan kwanhia nti dade hye na ntimi nya adwuma de na na ba ko so wai na ba so ono so ne manketenkete fi no tonton tosi yakwese akotoni ho eya asam o eya asam kase pa o ya asam pa o na jese mame unjare ye ansa na ukwaje bosia no anasa uje bosia na ansa na wo be yare sese meji na yare no na men yare kase sa na me ho de kakara atese de aye me Sompa FM ntimi nya me ho me da ho sa me de force ne so misora misisi mi kutu bi nyina ntimi nanti ti sese no yenkotua obosia ne man anase yensa o yade yim baako kampere mi ni ya beni mi ni na sa yare ne mi ya dobi no ma bia ebeja obi se mi nkototo ene ma me na onyare ha na ne na onyare oh mi yaro me ne sese no wo de nyoma mienu ne nam se wo yare untumi nante papa we kura wo dampa so a untumi nya wo hwe na wanante de abai ena wo sesi abosia no so no waji bi wo asa ena waji bi wo adehye ho na asafo no ha wadwe na waji bi wo adehye ro de kokoso to asafo no se de be ya omo ha wadwe pi nyesa ena mesi sesi a no magia tum o ma no mo nya adwuma wanhwe yi ye de wo ko ena mesi say yensawo yade ana say yentua wo kanum emma no enam say yim baako nde kanum free so na ne mene say wo ka say kanum free wo so de a ewia say wo ahoden a wo wade so wo ahoden a wo betumi aye adwuma no atua ka no sesi akra say ma dwetire say pa kwa ye adwuma ne ne bank fo ne mienu nyina ankasa na etumi tu omuka ombetumi atiase ewo kwa bi so na emom so okase yenya wapom den no na yenkotu ya karo de a sabia nya ado wanhwe ye ni anhwe wapom den no na sabe okowu a na no so akwa asa fofora ba etikia hwa ya de no na kemfa sika no to kakra because enkohia sika de ye dokoto enti stay na no die na apese yenyema wo mansame yare na yesa ya de no enu betumi abo on de doma 21st clinic a obama nu ni bi kama watima se na kana so mo no so mo twetwen Min terafi. Brother Jacob.
Odudu obi bi so Asem Mpe Nipa ye ni o. Eti ma me sesi ya no yimba ko de yimba ko. Kanim film so. Kanim film so. Ne fa ya de ewu. Nin nyambo a. Yes a me nya hoto. Eno kura be ma yare na ye kase. Me ti say o me temi dwuni so sa. Do za china ene say nya kakra de ko tua yi. China say me hu de me nyam. China so ko tua. Sa china fie. Ente se utua asa na no tua de se. Kame mahakora. Mesi ade so de bitru nu no de biton bidie na bidie no wanya mfa so. Sa na otu bia okutu. Ya masika no. Unya mfa so wanya mfa so se na otu bia okutu. Wo mu ankasa no se do msi bo mbosia no. Se wonya adwuma dada. Wonya adwuma dada na wo se wo kɔ bo mbosia de Rosie Capital da bia ba ye nkwase adwuma de ama wo mu sa asafo asefo no. Na ya ne ye Ghana fo no ye o mu ntekasa. Wo mama adwetire no. Ne na wotwe so ana wutua etu om sika na abetua no wanhwe yie ebe ye so de no wa 21st kin ke yesi antika expector for yakwa 21st kin yetue ya de na se wate so osisi afa asire mu na kokom na akosi u na asese atika ya de no na 21st kin ke bai no mi ehu sa ya de bi afra no se atika yeyi papa yentim ya de orofo ya de bibre bia da fa ko 21st kin ko beko ye mo anu atu ya de na se orofo ama me ne wan say ya de o nipa benya so na ya de kru ya 21st kin ko Bama Ghana fo orofo 15 branches mu a ene o Ghana member odi tu ya de ase Kumasi Yaw overseas adabraka woni Sompa TV Sompa FM na wa brosla kromu obo ase kanse quarter score junction yanko hoyi obetu yade na se no de amayen enkran sunwa ne nkranza tachima 21st in yanko yi yankotu yade ase 0540 311 0540 311 orofo Father Martins eba mesha na me kanfo na me dia ma hwe eno na dodo no afa Roma Father aduro aduro we ano hye ano nam enya asem ketwa orofo aduro ba bia se de Oliver no si je no ama onase nyina tata yo aduro ba bia wan hwe ye na ebeto ebedi akiri na ato na nan mo hye do ye ntia se da bi Roma Father aduro ba die so mia onase na atompa dia Roma Father aduro na me kanfo na me dia ma stroke no anwodwo ya de edo to dem edo atompa so untimi nyo ho hwe waye bohu se ko ntomira haba ya dia kaja no orofo ye Father Martins liver Martins eba mbesa na me kanfo nam dia ma honam yo ya utimu se honam se ya no se na enkoyi pressure jam so diabetes no haba adwen ya dia kwon kro bia de jam so bia no Father Martins eba mbesa group na me kanfo na me dia ma no ba bia to no tu nuro wo man kan na bia da kwa obenya bia to 0247 919122 0247 919122 Father Martins eba Mr. Roma Father Duru and American for Namadiama. You men of faith was the Lord is our victorious banner. What was Nini Ama Adas was of Mamia Kamanchim or for your Mompaye, Nimpaye, Nompaye? It's answered. Bible no could say, may yam about the biada, no self for no end to me, or for TikTok no so, and upon no biada, see a bompaye any. Ya de sradia ba ko pania de tu group twedi amponimu se benya ye furu ye dia wo ba o na amanfo bi omdo om se tetere ye so no omatumi afede orofo da memre da ye cultural center nya Asem ketwa nyame beye nyame na ne maso aye ne ma ye nkobompa ye ne nsugu awurade so na se nsugu awurade so a orofo de ye pe bia da obeye e de amayen ye benya ye furu ye dia wo ba ne atwi ba wate na omo esere ye no so afede human of faith was the Lord is our victorious banner. Women of faith was indeed the Lord is our victorious banner. Culture Center damemeda brain never heard Yankopon anymore. Apostle Dr. Amegashe. Apostle Dr. Amegashe. Wadona dia Amegashe Herbal Spiritual Center ebaye na waya wo se ufusu nkanya de bia firi se hwe enure kura men no enye nuketwa kura wu enure kura me Apostle Dr. Amegashe enye nuketwa enhaban ni me so bi nim haban pa orofo yade ben na adedokro wo ama wontumi so de ko nwuma so eye me Dr. Apostle Amegashe me na ade bedamia metumi apo yade de pomasi bedam dia ma kuma se owo makro woni old police station no na bo ho pe
na ne krobata bia wo man kan bia bowura ho obetu ya de ase no de ama no VG Studios say eya ponto ne abadin to ne ayiyo ne na wotwe dadie no de afabrɛ ebi se wo kura camera no den pa eya Ghanaian film abra na onshutu emfa mawo ebekɔ se bi se okura fidi ani efe enya asem ketwa na enkran ena wo malama base first ko street ne so pe eho ena no VG Studios wo 0574715778 0574715778 no VG Studios ena me kamfo na media ma yekɔ ne emfa adwumadi enko da no Tago Heba Mixture and Capsules wo frew na Tago Heba Mixture and Capsules wo for bema wontumi enyina so bema wo di shemu ana adwo ema no mpesa akra or for what think from so your bass or your bema Tago Heba Mixture and Capsules na make am for nam dia ma infections no so adokuru adokuru papa na say infections no amanfo di edi agro edi nkodanya edi enipa ewu papa yen share da emfa ye ni enko ho odofo yemo bobi twitwa bi Tago Heba Mixture and Capsules ni sa how nyina emfa free so ba bia to nduro o man kan bia da benya Tago Heba Mixture and Capsules bi ato ne de etu ye ya de as 0243228296 0243228296 na yemfa etu ye ya de as odofo club bi no ye kan Ghana fonsa ayi bi no ma gia tumo club bi ensa club bi wonkoto bi afufuru bia se eyibroni club bi da bi ene ye wada no kra mfa club bi no de Ghana fonsa de ye wada no no magina so enom de club bi se de na na mawia so kra enkonkon no ma no do etese monko ye de akaja debi wodofo club bi no unifie no wotwefo asem koso ba pefo asem enkoso wonu ma no hangover tipa ye bi enim bia enua ene club professional development entrepreneurship koso na sa dwumadi we enya asem ketwa efri RCC ene baye regional minister munyina ekobi adwumadi no kwaku dwumadi we enya asem ketwa na China Friday na dwumadi no koso professional development entrepreneurship 2026 regional minister baye was sanyo mamu what the nyoma for ba dwumadi no koso kwada so rofo koneko hebi kasama fo nim panifu ebe kasapa dwumadi we no enya asem ketwa kra eno ntiyan kwada so wate na yemfa dwumadi we nyina emmo ye bo frise we ya ye kan mabunu na babu am dodo no awu omuso na eni adwuma yo ye kɔ ne yemfa ho kɔhyem ebebo e pa the nation anchor ya nyame hira ye ya yenu aba afia kunadu yado ye secretary of regional minister one organize dwumadi nwanwaso na titirifo ko bipa ntipa ho kɔhyem eda china no papa no a na be yinhira ya ye ma me asemi na ye baso a da me kasem panyin se kanokura kire damfo men say damfo agro ya ye musa se ye ma me nimfie ye say wa wo ma say ne ma na ye de ade e obusa wi na obusa ho se ye mfa na se wo ma omunya adwuma ma mi mfie oso okwaje bosin ahoden ne ye sen kura na ode bosin be ye adwuma timatu ya bosin aka etumire bia ye hebe bia abrabodi yedura ye nsire urade na ye nhwe urade anim kamenya abosia ya ma me kwaji mpunkodi na nemje ye ne ma won ho ode na woni adwuma ye na wo so musum no matimi akwa abantem so no matimi atu aka na ma me anya bia di ekoba so oba abere wa sebe enkura wo fie muni adwuma ye na ma me aberwa na ekope bosia ne ye de ma no oba fie a muni adwuma ye amon nka wasa sam ne mo hwe no masa atena se aye nhweme ha mo no aye adwuma ikoyi na ekofa kabre no a se betafra che na awo aye wo mode mo ba wi ase no ma oba tan na ni anye e wo se be na wo mu ndi e be sere se etomre bi so aye nhwe bi etifie duru ye hunu adwuma e betumi aye ansa na maame bidie kuro bi ba no so woto bag a ho keka ye sen na ari akopagya bidie bag dia bere obi ndi koyi na wo ye no wa de bi beto aduane ye de no ye de kwaji we ho bosia mfata etomre bia na de hawo ba na afi odi betwa wo na se otu unye oke kura ba na nka ato na ye kom na de wa ebi ya nka umfichiri wa ofa ho obi ye aduan na se maame na de ye tekakra bere me a wo be he wo mpanyi ye mu no de kakra bere ntinya sa me na abebo brade akohe o manom se afi na me kwa akohe o bi gosia aduma na obi ko school nti ozem koje bosia anwode ni ho
nti yɛbɛsrɛ sade we firi wani mu a nfa ho nkɔka biom na nesika ni baabi a obi ɛbra nsa na onya bi yɛkɔba sɛ ɔde asɛm si bɛ yankɔfo ko mu ana wo yɛ ne how de amomo na yɛsrɛ man so yɛba wi ase to bi ehu bi maame ho level wo ne ehunu ne nso bitima yɛ support wo to bi a wonni bi ba do tipempem a bi wonye du no agye na ho miama da meka me so maame te ase ohunu so mpa so to do man ho wo de ne kɔ to bi oni kapre ba onya asɛm a sɛ do be fira ntoma atwa hɔ kwan kora me ehunu sɛ a maame wo bre ne ahwɛ ne so kora de atwitwa agye wo no ɛno yɛ mfa so wɔ kɛseɛ ti mesre me nua no mo wo fie sɛ mo maame nie na mo hwɛ so na nkɔgye bosia me bɔ bra sɛ o sɛ be hwɛ mo na na mfa hwɛ ne ho a na mo yɛ di mo yɛ ma nipa di mo yaw ɔmo nsɔle wakasɛ mrantie ne maba na ɔmo nkɔ abɔntene so adwuma abu ko pebi mfo ɔmo nsanye na ɔmo ɔbaata ne nyina home na sɛbe o mama me di mfie sɛ akɔgye bosia te TV so na te fie no wani dia wa etoje wala wote asɛm na sɛ ndi yɛbɛsrɛ nkwa hia ya ɔmo mo yɛ mmɔ yɛ ho so kakra ne ntimi mmɔ buane bi ɛte sɛ na ma so ka sɛ ne ho dodo no no de nyame aye ne yie ne ho ɔden paa ɔba panim ɔto sa oboni mfie a ɔkɔbio na sɛ betafra che otimi furo abodesen beduru a die nyina na apɔ bem ye hunu ne sɛ sɛ dane sɛ boa yare ne kakra kakra be ba bata ye age no ebi ya wo kɔ no ntimi nɔgye nti ɛno de megidi sɛ nhwɛ da nyɛ haw konkurunkun bi afiri sɛ na tifi baabi aduru na yare ne nyina twotimi bɔ ne ho so sɛ die ɛkyerɛ sɛ nyini mu yade kakra ka onya duro bi ebɛkɔ na emom wunyine no fa di wumfie nkwa na awurade de ama ne men eja so kwaji obi haw na haw no muma be delete wo fira sa ati abra ebi ankanya me ma handed ne akire na afi bosia o ma be gina akon so a ya ne asra bosia abofo no eto obi ahwe nipa age na de bosia ama na we ekoba bi e koro no na abeze obo ma me America be no okutu aton ade disika na mo kana bre ma o zama na bosia ndiye ni oba ye na ofisi untimi ma me e me ya se wo so pesika kwa we otifi de ne de 1000 bi wo so utimi de bo afode ma nyame hira na ade ne conference sufu ko mani susu ebegina ma me yesu na nu ntu untimi na se ade we hu adwendine kum ma me ya nyame mfa nche wo ye wade bi onipa wo ye intentionally wo ya pobo na kromfo na me hu ni abeze oje manager current sa bangi ye wo dia na ma me ye TV ba so wo pebosia ma me wo goton de obi na jima wow kwa ye ma aha sana kwa sana ni paro kura no aya onso so ne manketwa ntini nyina ka ho service ya no asafo no munni maame no sa nti aya na no so odwane anti aboa no mi apa na paro su bia ani aza bro sana kwa na isebia mia de anka yemfa ma na ma munim se mra ne ka se watifi yemfa ma mi su ntim fa ma ye won se ne omu kan na asi gat na oba bia wo asumdie omunim reason ti omu yesa nti won se abesi so we na mfi so omu de man kan be ye omu pa because we o de man ma meti se ya pu na be so obo no de America na obodo Sompa FM na wo huna mane eze so no so de ntokwa na otan foforo ko ba bia o obu ma me ne pa so obenya ngasatia because na nimu ye agu ase ndi ya yebesere na de asini aka kiro mu se man sa kan mu onye se biem enye ompeni be bi international biem na nyame ne hwe nipa one day po be dan ni wi okay I'm not someone say Asem Mpe Nipa ya Asem mo na buji ko be do me no bia ma mi kema na be bia ke ka konde ano de ne esa buji fo hwe no bia ma mi ka ma mo se kan nyina ye sei e ko sei 8 million 8 million 8 million mami hunu ske mu ana producers mo hwe na mo mi hu sika no onu kra no ko gi sika no hwe da hu sika no o mana samoa 8 million da sana ka 10,000 kwa 8 8,000 which is 80 million ko 100 million na wo di ko to bi di nko a kwa ku yentie we yentie ya ohia ya o amin ka doadri esanka itwa ne melegu flaxing
no she baga for mama swata mama ya sabe konya luta ma vinvin se beto no so na obi bebu sa se eka ene kaka ena ya frokika ye na ya ami ni de na ubi sa na question bi se ne ya de no ene ya kanu de hin o so openi mi nu nya odi je o so ka so openi mi nu nya pa hoto asere ya on se de mami ya de wa wo dia na ka de nya wo dia ya oni pe bu ya wo de ne ka ana ko free na de ya o ma ho nto da nti se ne ya de ya mi ame dia e de mbe ko empa nko ya du me bia o hia asem na de bia ye kan ya ho tra asem ehia wa se ehia ho kire wa so ho kire ya no madane no sika no ni bi o se nye hia na hia me ho na kire wo boa ehia ni bi ade bi a wo pe bia na ho hia na ade wo ni bi da ho o se me ho na kire me na hia wo boa ehia o kan kre na de kan ye kan ya o em se na kwaku akasa but nke se sabe wo a edu ba bi ho no ma body enim se e betwa no no de ne ma twa na ho hia bi a bewe ma me minim de besia ni de media wo de nyina wo ma wo bo mama de na mo a otui se bia me kwaje besia bi o ana bibi sa ta tete to ye ma me me duru me bi o mo ye bibi a o mo nka nche o mo ba short ya se sa na e be ka no me nka se ma me ba de e hu bi pen ye musa se sa no ma e kosui ma me ne mai kakra nya me do no mo no obo mama na ese akwasi ana ofosu wadaroma ise me ho papa me me kwaje me obi akwaje besia abreme na nka ne meze ne kwaje ke ba yi na nkura no nso ya no wom nte ne nka ma me nka ho kira ne ho kire ni nke bi anka ne ba bi be sore se wo de ma me ka che na wa na wo ma akwan ebi so asa be nkola nso omo po mo wase na se be mpre de omo hu no mase e wo ho aho kire de ye se aba na ho amakrama me kawo ma me so wa mo ma na so se ne ba ko to tomatoes ne matusa be ma ba ko so yare na je se ho no nimu bia o nimu bia na je se ade no so a wotu ha na mo no wanka nkere wo ya du me bia ko ya ma me na ye nwia bi mo a mini bi nso no wo bi o nto ho na situation bi a wo kom no aja wo bo na mane na nke ye kwa ku ya ni ko ho ma so bia na nya boafo nti me de kaka metima ka ne se anya ba o kan hwe ya enye ye ma me se ne ho dodo no na e ka no on do say nka onya aka na because of ya se tonfo obo ba bia na wo hia no onim bia ma me oda wo na anhwe ya o ka se bi me ne ya adwen ya wo hia timi de adwendwe ma wu oh yes hu nipa na ya ma hwe obo se wa yi so ate nti se nipa bi wo ha de ne ka yaw Sompa na ya ma hwe no okay de wo ka me ne ya adwen se nka onya sika no kotua ya de no no ane de ya de ne be kokro no ane de no obi am che ne so afa ne nko yanko aboafo Sompa Nipa aboafo we ka abuchirifo no kawe ko munyi mfiri o ma 8 million se na weekend obi afa ato ne ka ne atwere ne bottom wa di kura bi atwere ne bottom na wo twetwe 0551 na 31 0551 na 31 na 0548 na 31 ma me se we no nyame ye wadom na utime ko kawe wi anya sa ade ni bi anya sa ade ni bi ba bia wo mfie adure wo so de ka wa ha kwaji wi dia koso wo dia emwa ba ya edume bia ayi for the odi na ni mu koje ye ono so amwa na bank for so mo nhwe na nka ne ko bi obi ano omo nka ncho na nko mo stop ayi no friend say interest okay 0551 na 31 0551 na 31 0548 na 31 hello baby afrefre udi panita o mebre no ya ebe baby wade no okay foso ye un papa yes mo je na mo ko de na fi da me na o ki ai je ma wo na mi ede ai na la no disturb me la no dis hello wafiri 0551 na 31 0551 na 31 0548
na 31 na 548 na 31 na 31 na yenhwe se obi domfo bi ebeboye na wakoma mi emwa sanse ano ya yedene asafo no do muka enya asem keto hello hello baby afrefre wudi periyeti o good evening so TV no homi ni komo Asem hello Sompa FM ye Mabome nyame wotumi kese Ewa jina mana Osei Ewa jina Hwanie Pike na se me ya broadcasting ni me wa adwuma mu hello Your call has been put on hold. 0551 931 0551 me home anom ko emwa me kra hello me brena ye be I don't know hello my jo so ma me ye genti o It's one trust name. Mr. Margaret, Mamma, yes, from women, from market, and from you. So that I am about yeah, okay. I see yes, can I in Kutia. Hello. Baby, I'm free last caller. Me free man some fee. Yentie we katachi. Hello. Oh. Yentie opa. Yeah. Good evening. Okay. Hello. Yo, no, that's some ya. Asem o me brena so enoti no production line mo fa production line mu so obi bia wo pepa se ma me obeboa no mo fra producers no na yenhwe moa ye betumi e de aboye ma me mo fa production line emu so hwan na wo no okay Oforisuo Aboagye me ne mapamfo ya kram e ko long time ya me aduma so pass Asem Mpe Nipa ochina ye beba adwuma e de won bedru fia man ko kana